for promo at SOMPA 106.5 FM across so any ebre edruzu sen sama hodro ya bobo no se ewia pram to breka se boy yetna se sinkonwa ne de nyina ebesom yetiefo kase boy efri yetna ye kase mu ewo dome Watermelon Street enkran saranso ena enam SOMPA 93.1 ewo kumase so ayiko 100.9 FM so wo kumase honomo a Adamfo pa radio ewo Paris France SOMPA 101.1 ewo takwa defo 8 bi ewo SOMPA 103.3 so techuman eye 106.1 SOMPA sunyan 98.9 SOMPA kronwa afe uba nkranza ne mpotamu a apam krom ho eye SOMPA 90.7 doma eye SOMPA 101.3 emfifi mantamu kingdom 106.1 ewo mankesimu a ewie wo mo so aton 70 bi apete woti enka ewo SOMPA FM so dikoda no so uba Facebook aye stream live wo ho eye SOMPA 106.5 FM Accra udru ho no ma no wa like page no na wa share e de amayen na afa YouTube no so wa kan ye ho ewo SOMPA FM live Kanesh Urban Radio wo mo fa bi doma 100.7 FM wo mo so fa bi www.sompaonline.com ho ne aboaboa ensem no ano a ubetimi enya bi na afa wakenkan ewo ho awie ya yesi nkonwa yi ensem a ye de nam no ne ebedi mu akotini bi enese Government Accountability Series anka ye frɛ bi mane ba pakese so na ebi mokura bɔ ho pampers ansa wo maba no mampani nsi wo trem e de akomansi ni bia mu se de be na konta no ebeduru obi aboboa no Onanyafo Sami Okujeto Abrakwa wane ne suani a wɔhwɛ ɛyɛ Foreign Affairs Ministry no so watoto asra bibremu aman ɛsa na anu a United Nations wɔn kɔ hyemudie no ensɛm bi a wɔn de group no so ya ɛfa kwantempɔn a yɛfa so abɔnefo kwan so ɛde adehye ɛkwankwaso mu no wɔn de gu apono so no obi a ɛhwɛ ne yɛ ne hudwuma aye ejimakuo no de nhyehyɛmu bi abeto ɛmɔnten so a wɔn kyerɛ mu sɛ Ghana fo bɛyɛ ɔhamu nhyehyɛmu aduosian wɔtwe Wamo chese o mampani John Dramani Mahama afiba kuntamu na yade se niema ekoyi. Ene ayiye enkomo na one Ghana fo boy na ena Ghana fo chese enye adwuma eni ho ena wo mo hwehwe galamsey no ena on pese mpanimfo ntu ase. Galamsey ya wopiemu awama so data no a wanu mu kiremu se etete asukufo entimofra ne sode a wonko school. IGP ede atuja se efri afia hyase nyina no eye aprosifo beye empemu edumieno ene ekire ena yabo mabaso na sabaso bonu mu ena posi sadom ne se ebetimi abamu saa wo satimamuni uhu abonafo sem a department posifo ayawasu east constituency by election bekoso on penimfo akire mu se nipa makomako nnum ena o ma file wonom nkrata ensem ya emu eyade se director of elections ya woda IT ano Emma NDC amanyoko no kiremu sa womo ka se vote buying sensam no ekoso wo honti no ebi ana baba jama wa nkwankodi nkunim ewo kunum no wo kire se enyade bibisa abisi Minianom mofafo na ekasai enya Ministry of Food and Agriculture na mo we mortuaries and funeral facilities agency womo se mortuary ahodo no a eboama yakura mu no de womo e ba kompe de aka nyina asese mpanimfo mrem Onanyafo George Arthur Augustus upiemo awo Cape Coast wa wono ana ye kropon no emeyo adehye ne bonsam ema no de adwuma no adi abusuansam ne bi eka ho yewia na yakopiemu ewo North Korea man no emu na ho no so ama ne bono yede atoa kasebo no so ede amamo na awie ya yatenasie enye yenkwan ye nam endpoint homeopathy clinic for adawroma en womo asoyasene ene awie time heba mixture enso eye atidie duro tatahwepe bi nenomwe onga na eboa ama nnuane ahodo nim kase honom no honom aye hwem kama ye nu nsuo enya apomuden papa nso a na eye kasa natural mineral water wakenkan for miensa ADWOA ASARE enimidin mene triple emai ejapi APAM DADAA ena afi ABENA ADEPA coffee afi ensemneni yesha se Africa na mampeni His Excellency John Dramani Mahama sremu seja taboboa no Oba palodi nekunu ni fie na yede ensemi hyase de afiri na wode asem bia to so chese
sa government accountability series na ewo ho abon se yeyi wa kasafoni so na ministry of ayi wo ma ba betena so na wo mo aka ne ebisa wonsam na wo mo ayi nsam anu abiebie so a de enche no wo konkreta mu adidam wo kasafidie ne kasafoni ahodo so a na eno a na amanfo wo mo di hu nkomo ye hu interview ahodo edwom no wo mo de di nkomo na no na bra atifi apoe mantan no na nanom ahemfo wo ho wo mba besra mempani na wono ba no na pani a wodi wo manim de oya president edema Upper East Regional House of Chief wono akure ya nso na ye wo hempon a wo chiana na matrankonwa na enyo bia se chiana Pio P Thomas di tunedi Adelai Ajetem wono di wo manim de otoso mensa na ono wo mo bae na wono mo bae ya nkomodie no no obeche sa government accountability series na aban no mode a wo bo ama eniema binum a wo aban mu ankaka na ebeche pa gise MP ba ansa na wo mate wo mpehua so ne nyina dadi na wo besere se emra na mampene cha se entena national nko regional ene district nyina eba nti wo ye adwuma no a no wo hunu se de obeye ne se de nhyehyɛ ne te na adoma aboa ma wo bɔ ho dawuro bra wo bu akonta na wotuma bu akonta french ma asem ne akire. We are designing our usual government accountability series, and so I'll come together with the ministers, all the ministers, to all the 16 regions. We'll call the Regional House of Chiefs and all the stakeholders. And if there are any things you think government should do, you can draw your attention to it. And we also can tell you what our policy for the region is and what we're doing in the region. We'll come for a day or two. The first day would be to go around and inspect government development projects ongoing in the region. And the second day will be the dialogue where we'll sit together, we'll discuss the development of the region. So we'll visit all the 16 regions. Once we've done that, they will do the district version. And so that one, the MPs and the district chief executives will also do the government accountability series in the district. And so they'll call the chiefs in the district, the stakeholders in the district, and discuss the development of the district. Eni Ghana mampeni His Excellency John Dramani Mahama bra na matrankonwa ye free etifien poe mantan no mu wo mbesra no no enkoma wone wo mobo ye bi ene ye de mawe Onanyafo Samuel kujeto abrakwa wone ne suani a wo hye amanone ho sam ewo mayim wakonhye mudie bi ase ewo African Union mu na ne nyina no eye 48 ordinary section ya no edema executive council wanum kohye mu ewo Addis Ababa na ho anu akase wadwumadie na se enu ode ato dwakere mu se na nsan ya United Nations UN General Assembly no course no ensem bia wa mudi gu apono so awobobo ho edi hu nkoma pa na efa ekwan ya sabio ebi mo afa so eya brofi bi fa so a wanam abechekere ebibremu amaman nipa bi ekopie mu ewo wanam akache di wa mo ko enkwasomo na ne nyina mu no opani kasa ye ebesi so sanya akopɔ ya adomo a obanimu busumi adi animu ya ne de toso aduonu enom March 25th eye global observation edema international day remembrance sa wa mo asabi ye de wa mo ekɔ enkwasomo no obanim busumi ne de toso aduonu enom ene edisi ho ede akai wo mo enti sa trans Atlantic trade slave trade no eno anampanimfo se yemfansi wo na yenka kai wo mo asebi ye nanano mo a wo mo kwankwasom ni sanse ubu kwampo kwahwewachi amfinshan be say aha 9400 years ena baba bedru sui na dwumadie na se no nonyamfo Samuel kujeto abra kwase obesra abibremu amama nyina ne mpanimfo say wanam emfa sada ensi wo na ebi kura enya sada ne nko a na de wanam ekohia ye e United Nations General Assembly na se no wanum nyina enya pempenso anankro na omfa wo madwin koso yie na wo mo antiase se sebio ukote se aboase unua so a e woso ka kira ne se so ye so se onso ne so nko na atimika bia wo so ne so no wo so ene wo baba besi se de be ya ebibremu amaman so yeso ye betumi asi niema koso na aboa yen. Consistent with the Accra Declaration on Reparations,
and the AU Assembly's decision on reparative justice, Ghana, on behalf of the African Union, intends to table a resolution at the United Nations General Assembly on the 25th of March this year, seeking the formal and universal recognition of the transatlantic slave trade and slavery as the gravest crime against humanity. Ghana formally requests the unflinching support and co-sponsorship of all AU member states for this resolution. We have already worked extensively with experts in the African Union, in the CARICOM Commission, and in the larger diaspora community. And we believe that this is a time to secure justice. By standing together at the United Nations, we signal to the world that Africa will no longer allow the scale of its historical suffering to be minimized. Onenya Fasami Okujeto Abrakwa ewa abra wakasa ewa 48th ordinary section executive council ya wanum kwahia ye ewa Addis Ababa na wode sansemi etudwa na wanum kiremu se be 15 million Africans ma ne mema yaso more than that kora omobrosa na yede wanum ekosa enkwahso no obi mu kopie mu ewa North and Southern America afei Caribbean Europe maimu eni afafa bia na eni enyan enti abibre amai no wakasa kire musie nyina yemmo ye ho so na yenka sentia freedom enomu ene betumi enya Yetoa ensem no so ewa manefofro emu na nhwehwemu bi akoso eye Institute of Economic Affairs etwenity awafre no IE no wo na ye san hwehwemu no wo de abeto dwaso mampani John Dramani Mahama afe ba ko ne bosome kakrani a wo befa akonwa no edi so se Ghana mampani ne second kami Ghana fo be yo hamu nchichemu aduosia nwotwe 68% de wo hunu se eyade se na mamuo no eniema ekoye wo mo hyenhye ne ntoto ahode ye aban yi eye no a wo mo wani so ade hunu ne didaso kese bi se daache eniema betimi ayeye ede ama wo man Ghana na san hyehyemu ye ayefo ye wo mo kiremu se wo mo komye me yahodo bebre apem ewo oman mu December bosom no afia etwamu na wo mo ne omanfo ko didi nkomo no wo ye 68% Ghana fo na wo mo kire se eniema koye no a emu binum so ham tichemu beye duonu mienu 22% nso kire se da bi omampani John Dramani Mahama ne ntotoye no de enya de se ekoye ena 10% de wo mo anka hwe kora se bia eye anase enye na wo hwe enkrata ya ayefo yi de ba ye no a wo mo esan akire mu won krata no mu ese oyi se Ghana fo ema wo mo rating efa government performance ne ho a ade ba ko a wo mo san ka ho asem eye asetena mu yedie se rising cost of living se si Ghana ha de bia wo mo kire se aban ne kasa yate sika so yate dollar so yate niema bo so fuo ne ne yekeken ka ho enso wo mo kire mu se cost of living no eda so a ewo soro eno ye 71% Ghana fo eno ebinum so san kasa fa eduane ne niema a eno de ye die ho eno so wo mo kire mu se ewo soro enti esese aban ne hwe no wototo niema uye no si nchen ya wo mu kire mu se unemployment se nipa dodo no a enya adwuma nye no eyade bia no so ehadwiri ye pa enti nkrata na de niema hodo bebre ena wo mu bobo performance no enti 68% eye Ghana fo bi no mu kire se omampani John Dramani Mahama se ya ena wo bekoso a kopem se sa 4 years no ebekọ awie de wo mu nim se enye den a Ghana ebesan afa ne ntoma pa efra bi mu ayi fo krona no ensema no wo mo brusui ene wo san de beto so be chese Ghana fo na nkasa wo mbusa wo mo nsem wo mo a esu se adwuma ni Ghana enu nti na galamse ekoso no wo mo busa wo mo nso a nipa a wonya adaje nante wo mo so be se apem ewo afan ba bi no wo mo kasa ye no chese ohamu nchemu aduanansia de eba adwuma ni Ghana no a ewo mo se ha adwene nanso wo mo se adwuma ni Ghana no nkyere se woni no nkonkon ye galamse ye no betimi asa ya asase etimi se kwa ye wo mu yensu ahodo a eno nso kura ensu mankwa eno de awudure kwa kogu mama enkwa ye hwehwe na ekoda na awuduro de amayen dodo na ekasa ekire se galamse no mom ne ade a wo no mpe ni kura se wo mo hwe na enam sa ya so ma wo mo sa bo so bio se ewo mo se mampani Mahama wo baaye no na galamse ekoso de nanso sesei kama ese na ni bra opese wo kon no nyina no ebinom so de waso aye wo mai wo mo ntese dogo bi nu abe de bia se wo mo hye ensuwansu ano so na wo mo ye tututututu na anie na wono maka e de ache se ewo mo se adwuma ni ho se wo mo karikari ni nyina nso a eno nkyere se bia kom de wo a
na fa wonsam yenu ni nyina fa didi eno sa hunti na wo moka champanimfo se wo mota mampani enne doma wo mpese wo mokuti agadamse na chisefu wo monkosoa na wo monkonkosi ase kopemse wo betimi atwa aba e de ahwe no wo garam sensem wa yamani boni ba wo bedu ebopini eye bia no ede data no ya data no ewo Amasia South cross ni bedwane mu wasante emantamu na ne nyina ne se data no Methodist Junior High School wo ho no achachefo ni kirem se mofra ne sode a wo mu school ne nyina ne se galamse tete wo mo papa ene ewupie mu wo school ho no mu a anya wo bon se ya prospect ni se de wani baba ho so no na wani mu adia bi on so afidi a wani mu de ye no eye dede ama adisuafo no ewo classrooms kura na achachefo achirade a wo mo nte hye ne atwa no pano simadwade agisika ba betena classroom na mentehwede a ene amede beda anarwa kwaja maame wafuom ebra yama ne boni ba wa bedu ekodu suku ho no woni tibre kese ya wotua no etwetwe nkomo Katana Methodist churches you can cover 200 one of our major challenges no say enkwana MS school some by you know who enkwana be kra ewo classroom and now adwuma na wa ha no enkwana ni disikechi eti school ni pa de because da teacher for no na school ni wa na enkwana de school no omaja abayeso just over far from all different needs person enkwana be school so we be na no a de da no da eni ya de bia ha ye pa teacher for mo de na mo be ni kuru no say be ni ha no so ye de ho modern and so enkwana no emwaye eto so bi ya have a center ya tro BC every year biano nkonya na o ministry different eba abetena so nti ze bia ya remove nkonya no akonya so de ko o de be nyina na enisu nti abebia no ama ya hawo nkonya ho Openi okasa yeyi eye tibre kese ya wono wochia eye data no Methodist Junior High School no ano Orua Steven Arthur ne kwakra mu no watoto asre NGO safe aban obi bia da ne nsem obi otumi ya do ye philanthropist fo se mo mehwe eye data no Methodist Junior High School no wo mo hia mo api Katana Methodist churches you can cover 200 one of our major challenges no say enkwana MS school some by you know who enkwana be kra ewo classroom and now adwuma na wa ha no enkwana ni disikechi eti school ni pa de because da teacher for no na school ni wa na enkwana de Openi okasa yeyi eye tibre kese mecha headmaster wotua data no Junior High School no ano ewo Amasia South cross ni bedwane mu asante ematemu eno akasa nti sade garamse no etete adisuane adekere ewo Methodist School no no data no emofra ne se ne wo munyina ado mbagima kwaya sofo bi a nu otu na asore mafo wasa asore mama kaka na se mu fidi ya ne msumi di mbagim wo mu ya se sofo nso gina mu sabela aba no afe na yeka ensemi yamani boni ba wa bedu ene tosomye rampem asiedu ya woda prosi adwumakuo no ano yewura Christian tete yohono ene odi atu dwase free January afi ehase bepem bosumi ya yewo mu eye police officers beye empem du mienu ahenwotwe ene mienu 12,802 ene ya promote womo na wose we no promotions na aba boom sa no dodo no awomo ana akam obi wo hono 10 years ago ene sese ni promotion ba ama wobi aye adwuma no a ebi 5 years ni ebi 8 years ebi 7 years ni ekire wo mu promotion na kam enti wo mu ba ye se de na nkrofo keka no wo mu to ayampia no wo manfo susu no na esese wo mu keka sane nyina bom na secretariat a wo mu ehwe promotions no wo mu keka ne masi ani se de be ye obi biara wo sefata se ye promote no wo mbehwe na wo mu de sa promotion no ama wo mu na ye kire mu se we no ranks no ebi freelance corporal kopim chief inspector obi a wo sefata bia wo nyane de na wo mu ekire mu ese ya na mpempi no enipa bi ka se prosi adwumakuo ntichu enye wo mu nkwampo se aban adwumakuo wo betimi aye adwuma ya promotion kakra de bema no na eno so akwakoye boachi bidie bia ne se wo bi ahye honom 10 years ni a ye promoting ni da enti imagine se sa nipa kro no wa ya aban adwuma 10 years wan si di kura ye mfanka ni sika ho da enna de bia so cost of living no kosoro enti se nipa no 10,000 Ghana cedis na woje 10 years ago a
woda so age 10,000 Ghana cedis ne emfie duachi enti eno no abrabo na wo bo no wo kɔ wani mu anase wo gina faako enti sa ne mane nyina yade bia ehadwene na wo se wo mo nso wo mo lower ranks ni mu asesi a wo mo apagya wo mu no ebi nso eye beye 11,900 officers enna emu beye 600 nso de wo mo de ne special recommendation obia ensa aka ne de wo se wei enya de se ebeso honom a wo mo da so a eye adwuma no ye kwanim no obi biara nso a adwuma na adwuma eso ani na wo se fata se ye bo na baso no nso no prosi adwumako no secretariat ni mpanyimfo a eda no wo mbehwe ayenhyehyɛ se de beya obia promotion so enko kam eno post sada no wo maboboa no a na yeda so gina na uwura asante mantam a pani a wone ono na da wo ma no ADCOP o se yakoto wone ba abedu edi nkomo ene wo kyese no kwasem ni abonefo sam no de se de post sada no ni abre se wo betwa ba ahwe ano no se timamufu aboa won a se tie bia wo betimi ayi bone ni nyina de afirim ebi beka kura be kiti bia no so nkura betimi abo ato atwene na wo kan we no wo kyese ASP Francis Kwame wonu say we regional second in command DSP Andrew Adomochere we second in command we MTTD God na hiayo wonu na ye PRO enti bibia ni na wo de usure se obobo abane a safo sei wo mo betumi aka wasama akere won nya de a wo mbebie wo to nso ame ye hu say sumesi na benti na bebie so na bone kono wo matu so sa atimi atu ase na bra wo kasa no otobi mane ye police you so like you see can one control more police that's how we control police we get to one about and proper now you build evidence and the answer so be more SOMPA FM you know what do make address and give ya now the work what does it do but some people have more police than there. Police need to mean to one another. The message we can encourage members. Now, the business here, more police than there. SOMPA FM. The two one another. What more of them say that should be and about the ene asante mantano post sadon no pani DCOP o se yakoto ena wode amane yesuma ba bedu se wonfanfa sompa so na Ghana fu nyina ante se men konkodi ho konkonsa wode bo post sadom na amane anamon bia se won mutu no wombetu ho atwa bone ano Bridge ya eboye enam so ema adehia wone mo ayawa so east abaton pesua so wani nida akoto mojam na ni nyina ne se wo mra hyebedwani onanyafo Mohammed nesa turi woti nananom ensiedo ehu kohian se electoral commission wanom edeba election kwahye so wanom so wo hye wo nkratam na mrama ho kwan eso obenem march ne mbosome no ne de toso miensa March 3rd na by election ebekoso penifo de kratsaba ya wanom achemu se nipa makomako num ana wanom efri eya amanyoku obi mu ese wanu pese wamo eya emrahye ni ewo empotam ho enti no piemu ndc afem opani oginam oginampa onanyafo baba jama oginam afa upiemu ewo MPP afem nso a opani a wanu bo ni din constituency secretary ya wono owo mpeswa no so baba Ali Yusuf wanu so ginam afa independent fo mienu enso ginam Owura David Kano ana afe Sanda Mohammed wano so ka hobi Ibrahim Idrisu wano wajina mudi ama Liberal Party of Ghana LPG somhafo no wano eni pani a wakwa kwagina wanu wanem ti wamo ka ho ana eye enipa mako nnum no na opani a upiemo ewo eye enkran mantamu a wano ena eda EC meche electoral commission jumeko no ano no pani kwanchefo otua no ewo enkran mantam no mu eye maame Gladys Pinkra wakasa etremu se enra ebra no num eboye kan enwumere no na wonum ekrosi se womo a womo be fa forms ebe file ye nra na wonum di bibia ebe wiye na pani ene samtrofo etwetwe common wan kirem ese on be extend ne da bi na chese nra na yakrosi na nimu no ene wa kiremu se de wonum aye o madwen se March 3rd na by election no ebe ba so no eda so te saa womo sesa no ebra onanyamfo baba Ali Yusuf ya wono ofri MPP amanyoku ni dimo ekwa kwagina mu e by election mu wa ayewa so is about one person so wiye no wana sompa kase kasai
I know the constituency and I know how difficult the constituency has been for NPP over the years. But I can tell you, every election comes with its own dynamic. The dynamic towards this by-election is quite different. And I believe that with hard work, proper message, and good strategy, the NPP is going to win the seat for the first time. Apania wakasa yeyi wojinamu apre eyamra shebejano edwane bi ewo ayawaso East abato empeso yaso wo MPP edimu onyenyafo Baba Ali Yusuf wono na after say okọ file ne form so anane nomination no okọ file wieye no wone sompa kase edi nkomo yi Yedaswa ejina yawasu East honom na Deputy Director of Elections wada IT ano Emma National Democratic Congress NDC amanyuko no Dr. Rashid Tanko computer na wade atu dwa se nya no krede nipa binom kenka se nanu video ye be trende yese Mohammed Baba Jama Ahmed ya wono no kwako giremu ewo NDC amanyuko no edimu ewo honom no wakwache cheche TV kosua ne meko ene motorbikes ahodo ne niema bia na ye kiremu se ade a vote buying ne de dodo no a ekoso ho no na nipa bi ka so saa de ne de antwe ya owura Baba Jama wonhunu abato ne so eno na Rashid Tanko computer echemu se wo mokeka kasasem ne ne ayawaso isi wo nankasa no wo monhye da nim constituency no wo so wo no wonim honom se de tie enkrofo e wa manyoku ma na mafo a ewo ayawaso isi wo sabe wo mudi omhuni no wo pe wo masempa wo so wo me enkrofo bi wo me lovely omu bunipa ena wo nim de NDC fo nso aye ede ama wo mo ewo honom enti wono de ohunu se sa vote buying saga na ekoso no enya de a ebetime nya nsunsuanso boni bia ewo Baba Jama so. It will have no impact. It will not. You see, the people of Ayawaso are very decent people. I like them. They are lovely people, very respectable people. So they know who they want to represent them. And I can assure you, they are going to vote for the NDC. They know what the NDC has done for them over the years. In fact, when we came in office from His Excellency John Dramani, his first term from 2013 to 2016, the benefit they got from the government then, and currently what they are benefiting from the government, they will definitely reward the NDC administration with another vote come 3rd March. Ene ya yekotie sesie Rashid Tanko computer wono ena Deputy Director wada bato ena fe IT ano Emma NDC amanyuku no na sesie mamemfa anko mfimfini mantemo kanan ene wo ba nanum pa ne nyina ne se bra wone Deputy Registrar edema mofa eno Mortuaries and Funeral Facilities Agency. Deputy Registrar Odano Dr. Philip Sapon. No nature say one more nanti amude ko mfimfini mantemu. Amamia APAM Catholic Hospital wo mortuary say wo mani aba wo ho so. Saa na twifu atemo kwa ho so wo mani aba wo ho so saa. Na de nti a wo de saa semi to so ne say Sword Pond wo mo mortuary no District Hospital mortuary no wo matum. Ni nyina ne sa hunidie enema bia ese etodwa no wo mo nante mie hu se enya sa na etodwa na ye wo mo nso adwuma se wo mo a eye amu hu adwuma se ne funeral home fo ne ade ni nyina wo mo fa so yese emra edie no sa so na wo mu di de wo mfa mra no so no na wo mama mra na di no buta an se ki eba ya ki abetoto omo mu ni nhihye no na eba ya no so ye hu se ebinim ho abebu omo ekra sabe ufuo no enyenyenyenyenyenye omundi ni pana ka so nsuo ene namfon parliament ni ho nyanye nti no mo sa from the yatum a chese ye ma wonde ufuo ni bi nka ho ba nya ho de ma mo yi bi nso ho e ba ye hu se omo se no mo tutom ne ma ene mo bi gita ho amomomre se abokoko se omo form nyema entertain ya to sopo government hospital de ko ene ho no enso ani mo maka no class for the clinic na kifati moka municipal hospital de ko se look Catholic hospital wa pam so abo nkoko so omo hwe omo tutu nyema ye bo amamfo kokko omo ewo industry omo facilities a ekra eno penia ba de akire registrar Dr. Philip Sapon wono ena Mortuaries and Funeral Facilities Agency mofafo no wonna da wo ma no say Deputy Registrar ena wode say futu yaba enti nyaba ne say ya wo a won so wo funeral home ana say private mortuary
na wahwɛ sɛ wode mmara no ebetumi ayɛ adwuma na wayɛ adwuma yie na deɛ wɔdɔ nkronkwantasɛ wɔn mo bɔ adwuma paa apɔmɔdimu nsɛm ɛna yɛgusu a yɛgyina yi ebusua wasugusu a wutie prɛmtɔbɛr kaseɛ ɛwɔ sompa kasafidie so na afifini mansɛm hɔ a ne yɛda so a yɛgyina erikanan ɛto nkra ne bi ɛde toa so wɔ abra wɔkyerɛ mu sɛ Cape Coast Mayor onanyafo George Justice Arthur wayɛ adwumason paa wɔ abra wɔne ne mpanimfoɔ kɔpie mu ɛwɔ Sewen yɛ no ɛwɔ Cape Coast North constituency wɔ abra wɔne ne mpanimfoɔ ɛkaka wɔn sase afei District Assembly Common Fund mu wɔn mu yi sika ne bia mpanimfoɔ so wɔn so ɛma wɔn mu si ayasabea fɛfɛfɛfɛ fine wine yɛ wɔn ebie ano na ɛbra Yamani Boni Erikanan Ekopie Hono Mayor Ekasai. Amazing I say. In the same police station that was put in the previous administration, but they couldn't complete. And it to be complete, and it to be commission. We are expecting that by March ending. Now all these projects and they can't solve it from the commission. And to just kaka near this APAM DADAA. His Excellency John Dramani Mahama there Cape Coast over 2 constituencies, just as I've said. So Wakada see 2 chip compound at least. Or Jere has a cook or not in a south, and that ends it. But at least one constituency in their district. One year 2. It's up and down, them in Sicilia. It's at least so we get 2 chip compound for each constituency. Or then not only 2 chip compound. South only 2 chip compound. It's only here to us today. 1 year BB 1 young common fund and woman. At least 1 top woman. You 2 year more projects. They were not. They year more projects. They were South. Openu akasa ye kropono ekrachi metre mayor ya wono owo Cape Coast onanyafo George Justice Ata wono ene kasa ne kasa no echi no onanyafo Dr. Kwame na Minta Nyako wono ene openi a oyamrahye bedwane de ma de hia wono ewo Cape Coast North about one peso ya so wono so de kakra eto so Commission police station, the better of the ban. Na yam better you got to see him back was on it. And see what to say, young man, going to Anamon Pa, on my own police station. You better go to Anna, not walk moves, not again, don't move now was an that all. So what to say, police was as national once and one for office of intimidating you to know. And what be all over to the youth. If you are another local, if you are a cassette check, na anyama de wakacho no waye onso waye Abraham Rashabedwani onyenyamfo Dr. Kwame na Minta Nyako ya wono woye Cape Coast North about one person ya so wanam Rashabedwani ekasawie ye no opani a wono so tietia ne chacha mu ekogya wo wura yi ewa dwumadie kase na so wabra no mu bie post station no anono aye Dr. Same aye presidential aide edema office of the government communications owura yi so dase said ye mpanimfo aye anwanwade ene de fe wo mo antwen ese wo mo benya sika ni nyina afra ban ho na wo mo ankasa eya asamde ni kwa mo kofasim ekoyi sika ni bie ede so ma aban eboa won mo enji wo so bua ye ma wo mo si post station wono so nsemni It is an official representative. By the time I even read the 4 years of the NDC, we can tell municipal assembly by municipal assembly, district assembly by district assembly, what the government has used district assembly for offer. Hereby, in 2025. The amount of money government released for the first quarter of 2025 alone was over 20 times more than what the government released in 2020.
Openi awon so ekasa yeyi ewo abrana Cape Coast North abato ampesoa so empanimfo kan wanum nsase na wanum esi police post kese baako ya obetimi ahwakora ahwese de wo hwe ni Facebook iso a we be post station pe sanse we ultramodern one pa na wanum esi ya nsam treni Erikanan kopini ho na Dr. Same aye presidential aide at the office of the government communications wonu su kodwumadie yase bia wo kasa ye Yedasua ejina mfimfin mantem honom na gomua wasa ya enono ewo gomua West Mensi no emu eni yakopie na womanfo ya ete empotem ho ne de Toro Central Regional Police Command no animu se afi asase enanipa bonifo bi ekoto hye gomua wasa jase hene so ya enye bambofo pa ne ma wo ho ye ha anko opanyin no wo mu yi ne nkwa edifiri ho na saa enipa ye che wo mu ma echire yese wode ye de wo mu kopie mu ewo gomua the Wurampon Divisional Police Command ema wo mu tototo wo manoa ma police forecast wo mu ye nhwehwemu ene ade wo mu hunu ne ba ye ena yese nkrofo na ye che wo mu no ye jai wo mu asem no kra no enya nko awieye enti omanfo a eti gomua wasa ho se we de wo mte ase a enye ye se wudi bone a esese emra no ugina no na eni wonsu edie enti wo mo kra de wo mo nka se bia chinchine atwa yemu ankofo no fo nemum ese ye nhyehyemu ne yehunu baabi a asem no wankasa na akwakosi na sa nipa na wo mutu sa na mo no so no se wo mudi fo a esese emra eni wo mudi ne kase ye gya wo mo sa akwade a enya de se be mo omanfo bambo ho asem so wo mpotem ho no timi awiemu die omanfo ni bi ene yama ne boni kwaku adama edi nkomo my petition ya ba say yen ya berpa te won hwe madam nsem nko kronara nsubiara me say awudi yebuku yi ye beyedam obi a owo omenala onye boni biara wa plan de obuku onye ye jase hin yi na no onko onye usan de onye boni biara de say wo plan no de obuku na ni ye tranwudi ni ye hwa onye sembe koda achamfu ye tnawa ye mhihie ndia da asam na abadan epejifu de won hwe asam na otram won kame ne kunu on van tampemfre be Cape Coast Regional ye pe IGP on mama da masemi na lotwa gomu wasa ye pe da masemi na lotwa ma kunu of ne tampemfre ma wo pese wode man so twi wode ba wasan youth fo so ye bo stop one wa ni wo Wei eye adehye bia ewo gomua wasa emfimfi mantem ne yete wo mo enkansem nyina emu no Central Regional Police Commander DCOP Charles Kofi Adu ene na pamfo wo mo ahyebo se sa adesede yo manfo no de ato wo manim no wo mbehwe no wo masom na na mo bia wo mbetu de afa ho nso no etimi aboa amasomdwe aba empotem okoku adema ene de amaneboyi ebaye abusuyama yenwura Bono East mantanmu ahenkro no yetachimai na ehonso na SOMPA 106.5 FM ebutu brother Philip mo systematic press no mo press so maame ene dom ni nyina ewo eye adwuma na ya ka akire mu na ehona abrafi women and children clinic and a hospital ewo maame Gladys Monfi wono nso nurse ni ewo mpotem ho we health promotion officer enti abribia de ubu ahodo a ebeboa se de be na yenkof sisa nyarewa emfra anasempo yade bi ba ehon nkomo se de be na yebeda yen ho so na emma mefro yenso obese yapomuden no na wodi ka atu yen hofo na no wakasa acha se kolera yare no abawo aba matachima sei wo mo ho se abrafi women and children hospital wo ma record says ya sa says ni nyina no se yare kolera enyawa eno kire se ahunidie no se de ese ekono enko no sa no on de afutu ode be ma no se wo ye wofo na hu se wo ba wo fefe no wa ye bohu entratena se nye se wo bonu nsuo ne ho beto no ka ho fa no kodokota ente se woni be ba ho so no na agensemu let's say who say oba or fit anase or toilet into atoaso na oya eheja o man nsuo kra o ntimi num papa the more oba man nsuo no the more no na o toilet na ofia sa something nsuo emre ni ntina metumi aka ne bebre say man tena ho who say ankanka waye hojo ana waye heja lesro menya waje so kwadra store akota eduro bia mananum ansa na obehu say enya enyan no wan hwe ya na aje wonsem enti betre bebre say we
de me ani de minim and America yanya suspected cases and the me any ya mu personal hygiene na no adro nyina no enti na no adro nyina na personal hygiene so be hu no pa unsu a wonnom se de osisiesie wo mpotemu no wadua ne awudie ya ehote ndu ba no munsu a manso ne nya kasa na kira mineral water eno say personal hygiene na woka no ebi wom isan se wo hwese de ani tie kura state of the art technology ena wo ma soso nipadua bia ehia bi ye wo de wo sachet mu ho ye wo ntoa nkuma nkoda na okosuku obetimi de no ahye ne bag ho afa ye wo adantamu wo de ama ho bi akwa aba ena ewo akese nso ho eno nkwa ntimi number akọ dispenser no na wanya bi esi office hall ho ana baabia ohia nso hia no wabu ohia de enwura achele nso a de ebo nipadua no na no nso wabu taifa back hospital achi wape ena wo mo wo kan ho awie ena kase no ye de to awo Enframo jampentru du bi afa ama na nsu anu odene enemu ewo mantifido emantemu biaye bia eno no ewo bimbila empotemu mpanimfu akiremu se na Mumba North Municipal ho eho ena sa arehusemi esi na atorenchemu aboafo na admadwumako no mpanimfu akiremu se de aye ne de adan be se apem ni akire ana enframa wo hoso nyina chance dan edeko de wose adwiri no gu adwiragu ensuo no so wo kiremu se etoi pa na no odene enti eyiri fa de hye ne ma pi enti we se wanu ma hyase aye lala sulala enkakra ntoboa na wanu de abo ade hye a wonu ho aka ehwehwemu kakra na nanom na afempanimfo a wonom ewa na Mumba North mensininim aye ekiremu se ade hye a wonom ho aka ne de wo mo behia mo asese person sa wankasa hye de hwatie dada na afemframa anu odene enu nsu ana anu odene ase adehye nema mensini abankrache ya wono obutu empotem ho ayononyafo Abdul Samed Hamza wone sompa kase ekasa kakra. I personally had to move to Namo headquarters to meet with Dr. Koyuri, that is the Director General. We spoke at length, and Namo is putting, they also have to rely on data that the municipal Namo Director is still compiling, irrespective of them waiting for the data. Once the information, they have the first-hand information. The report from the region has come to the national, and actually they are now waiting for the data to back it up. Nyafo Abdul Samed Hamza upiemo ewo na Mumba North mesini ni mu awono ena ye mesini no aban krache ya oho nti nadmadwumako no wanum se wa mokekomo sase enti no wa wo bibibia obetumi de akopiemu wo mentifedo mantamu na de akwakobo ade hye na ebusua onka eye mama nsa no boafo eno a na eboaboa enanom ewo jade keche ho enti ni de hia ene se obeko dwaso oso pe onga wa mo okribu ho afei wanom awo 3 mix ho na sa 3 mix no wamo se ginger garlic onions and wama kandia bombetimi de steam wonam bia eya akokọ eya ponche eya fish eya bibia kama na wape wo de na wo de eguhu emaduane eya de ema wonsa no so bopa wose bibia ewomo ebe apomodin wom omega 3 wom ebeboa so ama wanya ahoden Food and Drugs Authority when magia tum se eye wose onka mama nsa no boafo ilelei ena watwere eye time heba Mr. Ebusuano na eboa wo ama etiridi yade malaria na age waboso no wanum ye obasa wontumi ni di wonum nsu ya enye de wonum drink a enye de wudi abeti enye de aduane bia enye ode pacho eye symptoms of malaria afei wuda so de bia na honam ye oya wonkwa de bia wonfe uchepe ubabi ye oya oso se sekete ya brome me pacho koye test ukọ na se kacho se eye malaria dia eye time heba Mr. enu bi ena ukọ eye bia ya yeto adro pharmaceutical shop and over the counter ana bia yeto adro bia na wabodin ATIMA na aboa ne doso puomu no me pacha wo ubetumi afre 0244 417 669 0244 417 669 na wanya afre no awie no abusua na chese wo yade na apesa wo ende no Endpoint Homeopathy Clinic awie wakan ho ne yade kase ne ba na yare e wo ho bia no wo mo na wo mfidi a etimi hwehwe yade no ehu yade ko na afi wo san kire adura ebetu yade ase ehon nso no wo mo lab technologist wo mo technician fo no sua adwuma no firi wo mase no na eyo
ana wo scanner wo mutwa nyina nso emfidie ne ye papa de efe na wo mawe aba ne bia etimi hu mu de nyina no ana endpoint wo de aba e wo share signboard me kire sprinters kwan no so ana akrono ma bo hia ene ye wo ma wa santima mu enti doctor aka kire say awo ne de eho be ye den pa na che say infertility no ebia no aka kire say wo de no eye prostate no na hawo ya ba ho ene ka ho na mema nkwa na prostate ne ye wo bie afi wo wa ye mre wo mpem eba sa wugu mema anim ase se de mba no be kasa wanim no obi gina nkyɛn kora na waye mobɔ yare bia ya to ne din se kwankro wo brɛbo num ana kidney num a ɛhɔ no ye ntime mpam ma ne nyeyie enti endpoint ne betimi atwa abaahwe ano de amawo ka ho na physiotherapy ayaresa no ye mfa mawo homeopathy de ne massaging ye nye ne samawo 0244 867068 wo ma homa no hwehwɛ won Dr. Kwate ne Dr. Dubuaten wo mbɛboa na wayaresa kwan na aye tententen no wo matwanitia ediama wo mo adamanti abusua ye na ye hutia wamra ye bapɛ ye bɛkɔ akɔwie kase no ɛwa amanone to me jenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetumi abwana manenya pomodin free ne mofrase Jamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Jamvita gumo do bebre Jamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejwadie yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na the efane premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia e be kire for Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic. Womo dem fu. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Ena nso biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA aje ejwadie nkratu yi atu. Tontonte. Yenum nsane efadwen. Ne efadwen mpa. Se na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden kwa. Woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti
tonti na 74 yi bi ato. T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etu phone free 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi etwedi nkratwe yi atom. SOMPA TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampaye kowie kasie no nyina ewo North Korea mino emo na womo kendini eye Kim Jong Un ye kasei wa bo no ankasa ne baba edin se wono na emra medina de na wonhwe se North Korea mino wo betimi atoto na wadi anim na ye kiremu se ne ba na ye frɛ no Kim Juwei na saa ababa wei no wonhye da ente ne ho asem bebre ewo internet ne so anampo na brabo mu sanse ne maame ne papa ne nye nipa bi ada bia no wo de wo ma ene nam social media ne ade nti ase nipa dodo no a enhye da enim ne ho asem pi ne mom ne papa bo ne din pe ena amanfo ahye ase se wo mu bi se bisa no wo mahwehwe se ababa wa na kura adwuma no wo betimi aya na National Intelligence Service for ena ede atu dwa se amanyokuo na ne papa no edi anim no wo mo ba be ye congress bi enti saa congress na se en wo mo expect se ababa wa no betia ba na ni so ade ehunu wo de ababetu dwa kirechem na ne papa no so ama akitafo ehunu ne enti esesa ne ba no ena ebedi na ade na yese na nsemu emise na papa na nkasa nim de wo pese wo ye yese wo no nko ane wo mo ba one ne yere no wo mo ba ne ye ba akopɛ eye ababa wa Kim Juwei yi ono nko na ye wo moba enti ye ka se wo se program bi ase a ne papa ne bekɔ se ye conference o se ye meeting bi o amama mpenifo na ekwa kohia no wode ne ba ne di nachi enti asa wo ton ne nkakran ma nanimu na kokwa omanfo se de be ya eduru hɔ no a enkonkofa ɔhaw bia emma enti se sia de North Korea man no emu ayede na ababa wei wo de bra Facebook ne behwe oye small girl bi o akola kume bi ena ne papa o manfo so se wo mu ntimi nkyere se wo se North Korea fo no wo manim wo hye da ni animu bi a anyini enti e bi a no wanyi woni mfie mu ba na animu ne de oda so kita baby face ba akoda we de wo hwe na nim pa ne se de one ne papa isi fati ho yatim so a small girl we obewo e bi a wo hwe kura e be ya den so obenya 23 da bi wo nuru enti eno ho asem ene de free North Korea mino emu eba eno so ena ye gina awie ensema hodo a yeboaboa no de beso mo seprem to brekase yebo no ye de nyina esi ha safei ena wabeka ye ho a de de ba ye na de di mu akotin ni bi ene se aban nhwehwemu bi akoso magana fo be ohamu chichemu aduosi anwotwekere se omampani John Dramani Mahama afe ba ko ni akire na mamuo no eyade se ekoyi na saa nipa ohamu nchemu aduosi anwotwekere se mampani na adwuma koyie ni nyina no ohamu nchemu aduasanso kire se no kwasemu ni galamse ko no de eyade ehia won papaapa na mampani se government accountability series no enya national nko na etena sesei komanta hodo ni nyina mu akomansinim na akuntabu no aban obi aboboa no eno ena maame Gladys Abrafi hospital no ye adwuma ewotachima wose kolera yare no aba ndisi ohu se oba efefe wo gya ne nan no waye bohu a enkosa wo kwa akoto adurama no fa no kwa ya asabia onanyafo sami okuje to abra kwa toto sra bibre mu ama nyina esen na no da UN wanum call general assembly meeting no ensem bia ba apono so nyina no omunya pempeswa na nkran kankan de efa abrofo wanum be fight memufo a wanum ewa bibre mu ha enkwasom no wamo hye na wamo empe eye justice bi enfa ma panimfo data no so Methodist senior high school Methodist junior high school wo ho wanum kiremu se galamsenti emofra ni meschool etete wanmo adesua enkoso sada na opim wa yewaso east ya empanifo wa mo ehwa abato ho nsam so won kran matem opani kwanchefo otua no mame Gladys Pinkra watu dwa ese enipa makomako nnum na by election won mu gina baako MPP NDC na mienu independent na afi LPG enipa baako enu ada won ma file wo nkrata eno so ena ye gina ye de nsem no nyina esi hanom sei aseda eye endpoint homeopathy clinic
womo edia kasa natural mineral water wom so ebeso yasene ene awie time herbal mixture enso ebaby na fe onga ye mama ensano boafo wote yenka efri SOMPA 106.5 FM Accra so Sara ne kofa SOMPA Kumase ayiko 100.9 so FB SOMPA takwata krade techiman sunyan enkranza doma Kingdom for Fabi ewo mankesim Facebook YouTube eho nyina ye streami ye ema wonso onye bi ehye Augustine wono ena edi yen eko Facebook ena anso ebebo ye tudom bobo ani ahodo na woti ye nyina ede ema ye no a ye bekinkan ensem no ede maamo midin ede ADWOA ASARE mene triple am ejapi APAM DADAA ABENA ADEPA kofi ebusia ya dase ya sori suma mobro wasam atroso Untumi nchenya oba enipeche mu anadio bedachi nanso ubitumi abwana manenya apomodin free ni mofrase Janvita ye de milk papabi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ni mofrase Janvita gumo do bebre Janvita, a delicious way to grow. FDA aji ejodie yunkrato yato. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden, enanso biem.